Fredia oman yi no eye yen asanteman na yehia meyo Nyankopon ne nananamada roma ya bompaye na yenya bi enti ye ma meyo akwaba na yesama ne mo ne nsemu a ode atodwa na Fredia oman yi eye asanteman a ye wo mu yi bua nipa emumra na nipa mu ade na wa na nkasa wo ye de wo pe eno no kire se ene ye hwe oman ya ye timu ya nipa dodo na ayo mo adwene se sebe wo mo ana edi wo mu dwa enye obi na abo wo mu dwetire o mo ana de wo mo nsa ekọ mo ano enti de wo mo pe na wo mo eye eno ama oman na koye bibi te se baabia obia pe bia no na wo de ne fufuo akọ akobo eti ama oman ne nkankro ene oman ni mu te no ye nhunu ne yi se de esese eye na adabia meka se mebisi me hu bi da se emia no a eya na yekọ se yepese yekọ kokọ tena na yekọbọ bra firi ho no ba no me hu se ka kwam ana se ka gina ye bi obi ede na japade bi ana ne niema bi akọ akosi ho no mo se otonton edie ntina oman yi de yenko a yatena ho ama saa niema yi ekoso ne nyina akọwie se sebe saa bere no ne bia yenya otitena ni papa ono ne wo ye ka ne say kemi ho no mo a na obaboa ede mmerantie anase ode enforces bi agu akwan mu se baabia wo tena no ho ye ntena ho no mo enton ade baabia wu gina no ye nyina ho no mo emfa ka anase baabia wo driver ukopake no ye nyina ho no mo enkonkopake mfa nipa fedu ye lade bi nan se ye nche na me ka se mbi se ya kwan ni susua nanso ene ye hwe se ebra eban sesaye baaye no obietimi anya daje afa paint asensa ka akwa ho nyina da ese ono de ode baabi eye car park saa de na eho no no efrehefa ohwehwe a ni nyina kan nsem ya ye kan obi na sesebe oman no yebumra ne bia MTTD4 anase omo a ehwe license akobadie so eka kire se aha ye mpakeka ana aha ye mfaka nsi ha no mo a enei no fredu a obietimi anya kwan abesan kwan ho se ye mfa cars nsisi wo ye busa ye ho se saa cars na yesi wo no aban no na ama kwan ana ka eme no na ama kwan ana se omo hwe ka akobadie so omo ne ma kwan se yenye saa de no ana enti ho no ubisa se ho no ye hwan asede ye den ohu ade a oman na yenye pese ensiesie ebamu ana se ebuo eba man ni mu no ne ye bu mra so no obi de ne pe akoya ade bi a ensem fata ama nipa edi so ni nyina aka ho bi emwa menyimi ni se oman a yesiesie na ye pese oman ne konkan na yetimi ma obi ka kwan ho se o mepake ne ka ewo ho no mo se bia bra na so se bia ye befre no ana se kwan be ne befa so a obeba befa nipa ede wo mo akoye nya car park emfema wo mo ninti no enu nti no ya sensan kwan ho se obi nyina baabi se ho no mo ne de car park ana se ogina baabi se wo kwa akoto ade bi aba ana se wo ba ne store it wo de car na ba bi se wo ya ticket ahye ho ede ama no fedu asane mo we nyina emwa ni nyina ka ho bi ma oman ne mra no enkonkan ye busasa saa de ekura na omo ye no emra be ne bo ho ban de oba enhunanim de woko enhunanim etika na ya pakisi wonom no se kina bi na se ka bi kobom ne kofa nkwanhia ba eye hwan na aye pani o ye na aye ana driver ni a wo ba no ono na sebe wan kan ka yi ene de sa nkwanhia no akwakoba de otaso biem fere ye nhwe eye a driver fo ene wo mu mate ye busa ye ho se sebe eye baabi a o mu nyanyina emfa nipa enti no mo ye sa ade no ana se omo ankasa no omo nim die mu a omo ka sua na omo kosua atwie ene mate ni se de osi kosua ne mate die enti na ema ne koso ana ye kofa ka no ene ye nyina baabi payi enu enti no mate timi gina baabi na wo pai te se bia ka no ye mfa ne se ye T junction oba bepem no wo hwe obenkum hwe onifa wo be hu ne se cars na eba no mate ne ne trotro driver omo gina ho no mo elodu ukoka sebe asem be pie be free na no mu aba no enya asem ketwa enya asem pa etu bisa se eye mra no hwan na ama kwan za saa ne ma no enkoso eye omo ana omo de omo pe na ebisi kura ne bia sabe
obi a oyɛ city guard anaasɛ police ni bi gyina hɔ no mo a de be kwan ne de saa nipa ne fa so ana mmara no a yɛahyehyɛ no saa nkrɔfoɔ no de sɛbe saa atem didie ne saa neema no enka ho bi ana wa abra mmara no so obi sɛbe wɔkasa tia obi anaasɛ obi yɛ ade a ensɛm fata na nipa no hu no sɛ de wɔde yɛ me ne nya yɛtimi de ne kɔgyina mmara nim mmara no ɛno ne nidi na yɛn no yɛnhwɛ yɛ mmara yi sɛ ɛboa saa neema no ana sɛ ɛmoa saa neema no nyinaa akɔ so ana ama mmara ya buso anaasɛ sɛbe kasaburo enom ne entete ya sɛbe yɛntete yɛ ho ɛwɔ yɛka akɔbadiem ɛne baabi a yɛbɛtena adi adwa ɛno nti ɛna ama saa neema no ɛkɔ so ɛnɛ yɛnhwɛ adeɛ bi signboard obi kura timi de poster ɛkɔtare signboard so poster no de atare signboard so sɛ obi yɛ na yie obi na bi a ɔyɛ na festival bi anaasɛ bi a obi na nasɔre bi ɔyɛ de ɔpɛ so ɔyɛ poster na wodi atare signboard so ebi a signboard na wodi atare so no e kyerɛ sɛ aha no baabi a ɛkɔ no ebi a hɔ no kontem ebi a mfa sɛ ɛkoa na akɔ ɛyɛ sharp curve baabi so hɔ no ebi a kyerɛ sɛ bi a bridge kakra bi wɔ hɔ ana mɛmɛ yɛ adwuma na sɛ be wodi wo poster ne kɔkɔ tale so no na de ɔno ne yɛ na sɛ de sɛ ɔbɛhwɛ ma bi ade ne yɛ wife so ɔno ama mɛhwɛ na bi a driver ni nso twam na okoduru hɔ no no wɔn sa ade so ɔde ne nso yakata so na odi mirika hwi na akɔfa oyini de aba saa ne ma ni nyina mmoa etie wɔ sɛ wɔn mo yɛ wɔn asɛdeɛ no wɔn mo hunu sɛ empo baabi a signboard no sie no eni kwan sɛ obi kura ade ɛtare so obi tia ɔbɛka sɛ ɛbɛde na obi ahunu sɛ yɛde poster atare signboard bi so abrɛ ne abrɛ nyina wo na woto ɔman anim no ɔman anim foɔ na yɛ nyina yɛto ɔman anim no yɛ nyina yɛ ka ho obi betumi de poster atale baabi wo ho kwan sɛ ɔwai sɛ sɛ ohunu sɛ hɔ no nyɛ baabi a wɔso wɔde tale eti wo so ɔwai mmara ne mfa wo nkɔ baabi a sɛ ade nti no obi ne poster atale baabi no wawai saa nneɛma ne nyina ka ho ɛma yɛ ka akɔbadie ɛne sɛbe obuo ne mmara no enchantwa yi eti yɛbɛsrɛ ɔmo yɛ saa nneɛma no ɛwɔ sɛ nei a yɛ nyina yɛ nya mayor a mayor aba na wɔde saa nsɛm wo nyina ɛto dwa no ɛwɔ sɛ yɛ nyina yɛ boa no na yɛhunu sɛ ɔman no ne nkankoro ɛna yɛpɛ sɛ wo anyɛ na me nso ma anya a ɛnya adeɛ sɛ ɛbɛboa ne nyina mmoa ɛma ɔman no ɛyi edie ɛnkɔnkan yɛhwɛ adeɛ bi baabi a ɛni kwan sɛ driver ni anaasɛ obi a wɔbɛyi ne nneɛma wɔde kaa ekosie ne yɛama ne kwan kaa mfimfini kaa kwan mfimfini na obi de kaa trailer tenten na si hɔ ne yɛyi nneɛma na ɛkɔba na traffic na kaa no ɛba bɛn na yɛsɛ ne wɔn obedi atam sɛbe ne wɔn nso so wudi atam obusa sɛ wɔn na ɛhwɛ saa nneɛma ne nyinaa so yɛbɛbusa sɛ saa bɛrɛ no mayor foforɔ sɛbe mayor a na ebi a n'ani nyɛ den ɛna na aba anaasɛ mayor no na bi a ɔbaa yɛn no ano sɛ bi a ne office tena wɔanya mmeranteɛ amfo mo anko gyinagyina sɛ bi a mo gyinagyina na baabi a yɛmfa kaa ɛnsi nyi nneɛma no sɛ obi yi a ebi a yɛntwerɛ ne number anaasɛ yɛnkye no anaa yɛmfa ne mmara so no saa nneɛma ne nyinaa ɛkɔ so ɛma ɔman no ɛmmoa hwɛ sɛ kaa kwan mu main street a memfa no sɛ baabi a kaa ahodoɔ nyinaa fa a ɛhɔ nom no yɛ ntɛntɛm sɛ bia bɛnya kwan atwa mu afiri hɔ nom na ɔkwabrane pavement so a sɛ obi twa kaa kwan mu a obɛgyina na bia wagyina ho meansa ahwɛ ansa na wɔsa atwam pavement ne nyinaa ɛnɛ yɛafa ɛde nneɛma sisi hɔ nom ɛdi dwa ɛtu busa sɛ mmara bɛn ɛna bɔ saa adeɛ no ho bra da bia meka asɛm bi sɛ bibini baabi da hɔ na wɔde adeɛ kɔsi hɔ wampam na ama na ankɔ na wɔtena hɔ na wɔbɛgye ne tikiti a na adwene mu no onim sɛ ɛhɔ nom no wama ne kwan sɛ wɔntena hɔ wɔabrato hɔ nso so no yɛmfa ma wo bia mehunu bi da mentoto ma ne hɛ yɛnante nkrɔfoɔ mmrɔ ne so ne nkrɔfoɔ kuro so yɛhu baabi sɛ kaa kwan mu a sɛbe yɛyɛ saa adeɛ na yɛfrɛ no pavement sɛ ɛhɔ na obi de mirika twa kwan mu wɔduru hɔ no wagyina hɔ me kakra na wasa hwɛ kwan na wɔbɛsan bɛte asi mu no wahwɛ ne benkum ahwɛ ne nifa kaa bi ama wɔtwam ɛnɛ yɛhwɛ Kumasi mfimfini baabi biara pavement wɔ biara no yɛsan de hɔ no mo ɛdi dwa ɛno saa pa ho a wotra pavement no a kaa kwan ne ho no a ɛno nso ne nipa ne kɔgyina ne bia yɛama kwan sɛ hɔ de obɛtumi agyina fa kaa no ɛhɔ nso so yɛde tomatoes mako gyene yɛde hɔ nom nyina de atwa hɔ nom nyina ahyia obi kura tumi nya akonya ɛbɔ container na wayɛ boutique na wɔtɔn ne nneɛma mmara bɛn ne taatoɔ hwan na ama ne kwan sɛ wɔntena hɔ anaasɛ wɔkɔtena hɔ nom ne mpo koraa no ɛdeɛ bɛ mmara ɛne yɛahyehyɛ ɛde ama no saa nneɛma ne nyinaa mmoa ɛma hwɛ asɛm a mekan mommra Facebook na mommɛhwɛ adeɛ hwɛ bia ya nipa gyina yi kaa kwan na wɔhɔ nom no wɔno na fa kaa kwan ne fa na musuo mmɔ sɛ wo na adeɛ no kora no wo kɔtɔ bi ama no na wo nan nkɔka biribi na adeɛ baako mfiri ntɔ anaasɛ na adeɛ baako nsɛi ɛda no wo soro ne wo fam nyinaa ɔmo de bɛma wo eti si yɛ boa KMA na KMA
otitre ni a waba no na ne nsɛm wɔde ato dwa no etimi aba mu di a ɛne na gye sɛ mimi ne umi enu ne nyina no yedi mmara so na sɛ yedi mmara no so ne mmara a wahyehyɛ a wɔde aba abɔnten no sɛ yedi so ama no de a ɛne nam gidi sɛ ɔman no mu ɛbɛte ɛno na metia abrantie bi ɔse an yɛbɛsrɛ mayor sɛ ɛboro na wɔde ka ho no sɛ wɔbɛbo yɛn ne deɛ yɛsrɛ no a ɔmfa nkyɛ menyi ni sɛ mayor asɛm no wɔkaeɛ no wɔkaa ne boro so saa deɛ mimi hu yɛ sɛ yɛ kasakoa sansa kuro bi asante kɔtɔ se patapaa pieto yɛ de mmara ne woro ebi a ne yapam wɔ bia wo de onko wa wadwene sɛ wo de sabe wo na waso tokuro na emuwa etiaka bibia enkomu nkonkosi ne bia oba begina hɔ onka so obɛbo na emom yɛ kye wo de wo kwa mmara ne nanu wukodi me saa na me hu no sɛ kasakoa bi ne wɔkaeɛ enya de sɛ zuba ɛbɛtena ase na wɔbɛka sɛ yakye wo bi wɔ hɔ no mo yɛmmo no anase sɛ daabi na emom yɛ kasakoa enti wo saa asɛm no wɔkaeɛ no sɛ wo mpɛ sɛ saa kasakoa no bɛdi wo de a ɛne yɛ sabere no so ne yɛ kasa baabi a wakɔgyina no firi hɔ no mo ani ntantam na wo firi hɔ no mo ama kwan no ne hɔ no mo ada hɔ na yɛ nyina yɛ hunu sɛ ampa saa indiscipline na yɛ ka ho asɛm no ɛso atwa de ɛbɛsa nsere ka me so sɛ sɛbe yɛtu mɔmɔnefo no na yɛtu wɔkrafo yɛsere ka me fo mpanimfo sɛ baabi a ɛwɔ sɛ a driver fo nya pake ɛna wɔ mu nya yɛfrɛ no car park no a yɛsere wɔ mo sɛ animu ya no ɔmo mpɛ bi ma wɔ mo akane bi atwam na yɛ oprotoa yɛ wɔ GPL2 unum ne ade okɔ register na obi akɔ ne station o peka na okɔ no na wakɔ akɔfa yɛmfa saa ne yɛma ne nyina mmra megimidi sɛ yɛ saa ne yɛma ne nyina ba ɛbɛboa ɛbere bi meka asɛm bi wɔ ha sɛ yɛnhwɛ maka ahodoɔ no a yɛde ba yɛnkuro mu no na yɛbɛdi de yɛdwa yɛwi a yɛkɔ no ɛyɛ te sɛ private cars ɛnom ne atrotro ne ade yɛde ba kuro mu no saa ne yɛma ne nyina no yɛma wɔ mo baabi a obedura no wagina na wayi nipa no na wadi nipa na ba begu ho no wadi nipa no begu a na ba asafa wo mo e de wo mo abakurom ti so obi na free pankro no na wo ba se obefa kro from ana se obefa swam runabout obeduru runabout no a na nka trotro na de ne ba no ana wo no ane car no wo de ba no na bi enya car park bi wo ho na wo park ne car no wo ho na ne wo fa bus na wo de abakurom ebere so na se wo san akwa bus ticket awatwa no time no so a bus na san boa sa nipa na no omo efa sa akwan no so no wode wo mo afa me gimidi se ye sa na ema we ya sa indiscipline e koso se we enam ha wo man ni choku obi ton ade wa ha obi yese wa ha no me gimidi se sa na ema ni nyina betwa omo afiri be kwai so ba omo beduru be kwai run about a ka bi ade na ba bia no onyina sa nipa ni gina ho no mo a bus na bus de na ba sekejetia no woba edene beduru ho no mo a eduru bra wadini dwa nyina wi a ne ticket number kuta no wonim se car no beba be tweme sa abere sei na wakwa akoforo ne bus na de na ba eti ye besere keme se sa nsem ya yede to dwa nyina owura zuba ono na pamfo omoda roma omuntie ne ye na omuntie ma yen na ye ma buses yen kan kira ban na ye ma buses ahoduo ne bi emra oman no mu sese ye koya nim owura ne oman na bus nim na woni train wo mu a ho kire eti ye besere emremia bebre wo kwa omo oba se kofa ne ba obi o private car ne bo wode pa na nso wo gya kotwa bus ticket eno kura san de sika esan bre o man no obi twa ne ticket na wotwe obi twa ne bosome mienu eti ye besere ye mpanimfo no so omo da roma omo mu ama sa ansem ya ye kan ni nyina nya adwuma na se ni nyina akoye adwuma na so obi se onfa sa de ne nya adwuma de a ene na sa bra no na sa nipa no ye de no efa ba bi ani kwan se ye de ne fa de to so bi mu amedi twa to ofre bi a ya na ntwie sem da bia me ka me se yenya na ntwie okrom ofa public ni nyina ka indiscipline ho na me de ba so no sebe yama okwan se wo de wutimi ye wa na ntwie na emum na ntwie na wo yen no pe kwan pa bia de be fa so obetimi aye na ntwie no enye wadwene se wo na wo de usika akoto wo nti wani etra wo nton de opa na wo ye ekuro ni mfimfini ni kuro ni mu na nya wo de a eti kwan a obefa so a wo de wo na ntwie begubum na wo mo aduane adi no mo aduane ni na emum se wo ntimi enyan na ntwie no anasa wuntimi emwoamwoa no mo ni di se de se na ansa na bia obeye sa wuyi wo mo de wo mafa kroma mo makodi didi ada bia ne emra ne so mu a emra no betimi ne wadi eti ye besere se ye nyina ye mfa sa ne ma we nyina anya adwuma ne ye nyepempensi wona nkoro na mmoa na oman no entumpon na oman no enkokan Fredia medase yo mesu medase Mmerantie Wofaase